no omo hihye ho ansa no maba eti de omo beka nyina no onim deda na sofo pani woni paracetamol kura na mom wo twen se bibi betomie na watime ka se anya je to me no eti won so omo de bibi bre no anya no kura no na adwene ntimi anwena nkwachiri na sa picture here da hoyi see ya say Okatakyie ne yede hankofu agu ne nsa see ya de hankofu agu me nsa se me yede criminal ya woro me ho in a democracy ana aban bi so betimi aworo me Okatakyie ho e de hankofu agu me nsa in a democracy Medafo ma me na wasema akwaba emfa omra Adepa TV so media meje so akosia aboajewa donko na Okatakyie fifa na ene what to be de amane prophet 1 Opambour ankasa enya asem keto ne nyina ene se na pictures bi trendy social media no so sa police for achi Okatakyie fifa na ndie wo madwa ne bosu nyina agu ho na ene wo share boxer denden na just enya asem so ma kire ne nsa akonachi na police for ejina no ho na ene pictures yi trendy na prophet 1 ene na sofon keto ne bi na ni program so ena kire se wo kasa edifa sa pictures na trendy na o chire mo se eye ne nyankopon na kame akoye se oye hwe Okatakyie fifa eka na eno enene Okatakyie fifa so abeti to be de amane prophet 1 na enya asem ketwa a o chie mu se prophet na mpaibo a wo bone de eye nomfa emfa na Okatakyie fifa ono ne to ho ne bosu mi bebirebe ne hu mi bebirebe na hwe picture ya eda honom ya na enwi ba kokora ni nipa no ho ana ne hwe se enyo no Okatakyie fifa eni o se prophet enyire ne mpaibo ni mu ye pa na enya de se betimi aye no hwe Okatakyie fifa akasa medofo amen kan for tap send emfa ma wo send this from onane de aba LearningGhana mu tap send ebebo wi ankasa wo de abaya ne se obekwa apostle and as Play Store na wakwa ko download tap send honum in process o maybe sa promo code na wa Adepa TV e de ahye ho fi ase fa your transaction aye nte wo hwe ne mum no ye bes na ma bonus e de account because of Adepa TV a wa bo e de ahye ho no no medofo yenti ense no bi Okatakyie fifa e de tuja Adai. What is a maba? I don't know. Flowers. Flowers, I Danny, flowers. Why? So for. Why? Odi for patro semi ba bonti ababa obekasa ye kire no patro. Abrante bi so begira asasem no so. Odi for nya okasa twitwie ka abrante ben. Odi for patro abrante wo friend of Afrifa. Odi for patro obekasa wo fof. Adi for customer ni tia okura wada won man pacho. They also odi akonya no. Also odi akonya no. Yeah. Kwame Afrifa. Kwame Afrifa. Okay. Also friend ho hene no. Now odi for pacho asam kasa to abrante ne tuachi. Ne tuachi. Odi for ne tuachi and ne tuachi and odi for pacho. Na bia so. E major padi adi for pacho no tu pa na abrante ne tuachi. Eni e major obedafim. Odi for ejapadi abrante ne tuapo kemu no etwumu no. Odi for ayasam kese pacho. Ene kobra ni pa na hanko buni nsa. Ene odi for pacho neke. Bosse sa abrante no kura no odi for pacho awe ho. Asene odi for said that enye nyunyam se. Said that ni pa so anu osi e den no ene sa box sauce no odi for said no ti ka se na ya wo debi sei. Odi for pacho wadawroma. Said the abrante everybody here from before pacho. Enyawe. Odi for pacho ayaba na ni na nya we aban asem. Enyawe. Emra de e wo say. Wo di mani ye fomu a. De bi se akire bi anso say wa wo dia. Sanete. Enti wo di anyawe. Ana aye den. Odi for abrante ne to atwi maja padem kase pa. E maja padem ni kire mo me. Odi for duri no. Akochim. Ehiem ani akwache no anasa ye den na atwie. Odi for abrante asema ba bonte ne say. Oni ababa wa bi akochim buna. Baba wa no ni nya mposo mu agodi. Kanaka. Odi for pacho that time. Na ebi mu chese ebetimi da kwaje fie. Ebetimi da kwaje ka. Ebetimi de Ghana kada yewe. Everybody fa so ka so hie ntire mu. E wo sase nim. Minim bra mebre. Kofi ha mu chire mu ade na asie.
I know the answer said. So him saka mam de. E ka so obi tu atwipe. Obi tu atwa as asmato no. Asababa. Na so fupani. So fupani. Woni futufu enti. Woni futufu. Ana baby shirt fo yi. Ana misleading no. Na unim. Omo misleading no. Ono omo hihye ho ansa no maba. Enti de omo beka nyina no onim deda. Na so fupani. Woni paracetamol kura. Na mom wo twen se bibi betomie. Na watime ka se anya je to me no. It was so mudi bibi bre no anya no kure no. Na adwene ntimi anwena nkwachiri. Na sad picture here da we. See ya say Okatakyie ne de hankof agu ne nsa. See ya de hankof agu me nsa se me de criminal. Ya woro me ho in a democracy. Ana ban bi so betimi aworo me Okatakyie ho. E de hankof agu me nsa in a democracy. Fire him. Na weno wo twen so ne pipe won wa bo anya adwuma. E ka ba ya anya adwuma. We me mo retu o. Me na tu o. Me nsa tu o. Wo de ba be hye so no a. Onya hwe nso. Woni para. Na we se wadwini mu ha kura no a. Okatakyie Afrifa mensa ne tie ya ne nsa wonwi se tasa. E me ya o mare me pen so. Wo busa wo mu a. Me kukumu nwi. Me kukumu nwi. Me wofa kwamboache. A wonim photo editing ho hwe. No me ko kire nse e wofa ase ne abo no. Me wofa de adwene ne nyansa to ho se. Na bi me wofa ase ne ho onwi. Na picture yi me hwe ne kukumu anwi ni. Etimo antimi anwena nko akire sa. Ana odifo. Osi acheme. Yese ne mpaibo. Se ya no me de dada manfo no. Eti na no yeso oni oba bi nyan. Ana oba no eba ko wuye. 5 years later, woso ono a. Etutu ya samunto. Odifo hwe nto me. Ene mpaibo ni miam. Ya nwura me ho ba bia. Boxer shorts no a hye nipa no we me boxer shorts we. Na me kura me shirt type we bi. Yi ba ko no so hage wo no. Ye hage wo no. Na wa de no gu no. Sa na me hye. Etu hu anu anyame a. Says ya we jai flower no. What be so African wear? Say the abasu Scooby Doo trousers. The abasu the Scooby Doo. Scooby Doo trousers, or the actual pocket in original wash shoe. I said the side pocket. We just of penitentiary or somebody at Yao. We knew. Ya munya sansi muno. Hey, what's your Scooby Doo? What say you? Mami, young Konya no sanging. Or sanging a year. Medafone Okatakyie Afrifa ne nsɛm a ɔka ɛdefa prophet 1 Opambour ɛho ɛna ekotie ne bidi ne biem ɛyɛ akosi aboagye wa donko oba so ahye ma afofo enye bi ehwe like na ja comment comment section hono makram Mr. Mankwa me wo fase wo se ni sika bane ade awie ni project no eso de bia me wo fase ka mane wo problem enemre mu na monte tap send nka no so ne de tap send here easy fast and secured way ubetimi send sika free amanone aba Ghana bank account and as a mobile money account untia transfer fee bia sa a obeye ne say kire ne se won ko app store na play store on download the tap send app no or download ya ebebusa nso promo code o ma de pet TV nshim obenya €5 £5 and answer $10 on his first transfer ene me kwa akofre na ka akire tabi minyanwie esanse tap send at the good news aba tap send the gene customers wonti or the tap send wallet aba no obeye ne say so your customer wo UK sesia ubetimi akọ tap send app no no create wallet wo so enti se rate ne kosora now the sika kogu wallet no anase mpo betimi atosusu nkakra enti abre sem a opeso send sika ba Ghana no anse wa send sika na ba Ghana anase oba o my Ghana mu a watimi ayusu sika e wo wallet no tie eni ese say you use momo Ghana hayiru sa pepepe se si tap send atre na him kopiem wo United Arab Emirates Netherlands and Austria tap send na papa no